Memokwaba eba ETIRE NNI SAFOA ofa etoso mienu adewe etoso mienu ahwe ya edikan say ye rapper 2 mu ye wie part 1 no eno ekosi episode 7 wasn't get to episode 8 ba book no eche say ye drew part 2 episode 1 into ya adewe etoso mienu ahwe ya edikan ena ye behase akenkan dia ma ye nyina nim se pa kofi atunkwan atu eko enkran ama sese no nkromfo achemadefo agya nkwan kama araba chenso so ifri ho boase aba achemade one adwadi ya beka bu nsa adwadi ya nso nyemu apa kofi de ni gya ho sese no sen na beko nkomodie mu beko sen pa kofi nso nkran ya okwohye adwuma ase sen na beko ne namfo no mbonsu na fe ni mu nso no sen na beko ede ama wo ni nyina na me bekenkan ede ama wo ETIRE NNI SAFOA ETIRE ewo SAFOA na safia ka bi de sen ge de bie mu hunu sen ye wo nipa bia trim na wahu anamo a woni ni hia obetu afa nanso SSC bi ni ho nti na yekenkan bi de kyerɛwa na de bi ato nkoto dwom na fe wo de apobra no yefim obi de hwe ofra ama mfo mesrew ese aya na wodon sami adoma no so de ama me na fe no wacha ama foforo nso nsa aka bi so na ebe ya nipa pii no nso ebe hunu ne ekoso ewo enwoma bi a efe ne ETIRE NNI SAFOA emu yankopon shaw so we de say dwuma na mame ade etoso mienu ahwe ya edikan enkran pa kofi apon adwuma aba fie o hyedan mu pa kofi ono nkwan kasa menhwe odi mirika kohwe asantefo asrana bia efam edan no hono mu aha enna memene enna na bonsuni ni monum hye se obeba be fam apuei aka kakra bi se ebra a wo hye me no aso nenye no ntem we bonsuni ni mu eba ho bonsu obo epon nachi ago pa kofi ojai kasa no edi mirika ekọ epon nachi ohwan a bramu o bonsu kofi na woni hwan na ewo ha wewe yi ye ba no meti hu bi wa ha pa kofi odane nkomo no ho aija onipa de ni din nam sane empanyinifo kan ye ampa igusu bo wudin ni o sai na matumi dada ni mo sa na tie bonsu ye de ye wie ahobo anyina ene de ampaye a ebe dwa ni mo bonsu onto toa wa ma ya nchia kofi mpo bonsu ho na bebrebe ni buobuo yi na yebedi akiri kofi eya buobuo ho yie na yebenum yie yebesiw kon ho ama eho awotere osre nimo kofi oboa enya na yebefa wo emfa peso mpo ento obotom ade oba yi enyama wakwaba afe na akwaba ma no adrusuo bonsu wodi ejai ena gisa ye ma nkokọ soso ne to ade ma hye da twa hu sika to ho ade nkran ha de onipa me bobra pa kofi me de samu amu nim se minim nsanom nom papa biara eya mumfa mpuanpu ame mawie na moma yenko okoe oduru kokọ ase enipa pii enom nsa woche aba awura no nimo okese maha o ba awura ja asuomu o bonsu ochen ba awura ochen ni grogura gwa kotodwe diwachi woneno obrempo bonsu obo ehyen wona wakuta renini akum akra bonsu meneno mina ofra mi bonsu apurukusu mina mahwiri magina kintinkantan so ato kwabanafodi owotu a ema nkamfo me na emumu no akwatancha asuko no mayi a kutrepompo ni tare dan ho a ode eben asa no yi ena ne din aheha eya na ya me ya se enso enya biribi ba awura akomko bonsu akom kwampa akantwa ho hwe won yebema wa yebi ama ya hwe mama yentena ha ode ne nsa ekire baabi otena ase ababa bi ebepopa epron so de tomre miensa esisi omonim nimo mayen star miensa pa kofi kotokofo ne star die ababa wa no etene ne nsa bonsu ade maame
Ababaawa, owura, mepa wo kyɛw. Menye maame. Bonsu, opa me kyɛw. Aden. Wohwe yi. Mehyɛkyɛ. Wose wonye maame na woyɛ deɛn? Ɔde ne nsa srasra ne nsa ho. Akɔda yi ho yɛ ahomeka. Na ɛte sɛn. Ɛkwa wɔ ho deɛ. Ababaawa, ɔsere. Owura, mesrɛ wo. Sɛ megyina ha kyerɛ a, sɛ megyina ha kyɛre a, papa no bɛyɛ me. Bonsu, hwan? Kofita no ana. Sese deɛ, oni anu bio. Ababaawa, papa, me deɛ, ɔwɔ me sutumi. Nimo, na wo se yɛnyɛ wo den koraa. Ababaawa, sɛ mo se memfa star mmiɛnsa mmerɛ mo. Ɛno ho sika na megyeɛ no. Nimo, na aden. Yɛhunu ɔbaa ho a, na yɛ sɛkɛtɛ. Oyi sika maa no, enie, gye. Ɔde nsa no baa etutu ano. Bɛwura no sɔre ɛbaa wɔ mo nkyɛn. Okyɛn? Bonsu, okyɛn ni. Ɛte sɛn wɔ hɔ? Bɛwura, yɛwɔ asɛm. Adeɛ, amanfoɔ abɔ yɛn tikwa ɛde ngo afa so. Yɛka no sɛn na yɛyie. Bonsu, apafari nantwie. Ɔsɛ mehwɛ me nyame. Ɛbɛyɛ yie. Enipa pii baa hɔ. Ɔbaako tene ne nsa ɛhwɛ bɛwura no so. Baakofi, owura, ɛyɛ me sɛ ɔmanifo bi ɛhwehwɛ wo. Bɛwura, otwa n'ani. Ɔtɔfo nie. Wofiri a menya nkwa. Ɛnɛ de akobɔfo aba fie. Na nansa yi deɛ, wohyɛ hina koraa yi. Obi, hwɛ. Wo deɛ, wawo ato sie so a, enti wonyini huronhuro no. Wogye sɛ enipa nyinaa na asi wo yie. Sese deɛ, mehyɛ hia tua do. Ohia tumi egu ama matua makonodeɛ nyinaa. Makɔgye kwaye bi ohia tua sɛ mekɔyɛ afuo. Akrachi dwuma no anyɛ yie a, na ɛsɛ sɛ mede mahoɔden fa mu. Adakye, memma ani antan. Bɛwura, yɛn deɛ, yɛbɛtena akwawe yi so ha saa. Duomakyerɛ ha, na mentu wɔ asuo. Wo hia me paa. Na mehyia wo adi na. Ɔsɔɔ ne nsa ɛne ne kɔe. Nimo, agya moma yɛnka. Na ewie mu nyɛ sakyerana. Mesi akoa yi paa. Na wo sika te sɛ buru. Ɛne no kane no a, anka ɔbɛto yɛn. Ɛnsa yɛbɛnum nyinaa. Obetua ka akyɛn. Ɔno na yɛfrɛ no odi sika abranteɛ no. Paakofi. Ɛna ɛne deɛ ehia no. Nimo, na ɔno aka sɛ ohia atua n'akɔnɔdeɛ wante. Mese ɔgye dama atu srɛ nnɛ. Paakofi, sika deɛ sɛ wonya bi na wanbɛso yie a saa. Nimo, gyae mpo a, na wonam kwammɔne so ɛpɛ sika a, ɛnyɛ hye a na ɛbɛhye. Bonsu, ɔpem Nimo, gyae. Yaw gyae na, aha yɛ bedwam. Akyire yi, mebɔ mu yie. Me deɛ sɛ ɛkɔba nyinaa mani tua. Ɔdane nkɔmɔ no. Mimpo saa nka mewe ɛyɛ fi. Kofi, woba yi sɛ wadi na kakra o. Enti wahunu krom. Paakofi, sɛ ɛfa ne sɛn ho. Bonsu, wo deɛ bɛsiriwa. Na mpanyinfo so sɛ sɛbi. Ɔbakwasea ɛna obu ne bɛ ɛkyerɛ n'aseɛ. Onso unsua. Nimo, ɔfrɛ ababaawa no. Awura, fansa no nsia ɛbra. Afei, akokɔ no a ɛho gya soɔ no. Baako yɛ sɛn. Ababaawa, mepa wo kyɛw, baako boɔ yɛ 2 cedis 50 pesos. Nimo, twitwa nea dodoɔ no baako ɛka nsa no ho bra. Na ɛfa 555 paache baako ɛne manchese baako nso ɛka ho. Bonsu, Kofi, asɛm a mebisa wo no, boa me. Paakofi, na wo sɛ mpo. Bonsu, mese, woba yi, wahunu kuro yi mu no. Paakofi, meyɛ den hu kuro yi mu. Ade nkran yi nya me so. Edura na jokra na ma fifie. Bonsu, obi mfuru jama ensi fam enkɔpɛ kɔtɔkorɛ ɛwɔ fam. Enkran ha ɛna wotena bɔ abubuo. Kasempa bi na yɛntie ni a ɔsɛ ma fifie. Nimo, ka kyerɛ nea wɔbɔ nwom no sɛ ɔmmɔ owu adaka tea. Eska mpadu nwom no ɛma me.
na ɛfa nsa no ne nam no ɛbra ntɛm. Yɛnyɛ sika a moma yɛnni bi na adaka mu yɛhye. Ɛnyɛ sika a moma yɛnni bi na adaka mu ɛhye. Paa Kofi, muntie. Aha a yɛaba yi, sika na yɛbɛpɛ akɔ fie. Yɛaba batatuo na yɛama batadie. Sɛ ɛkɔba sɛ yɛnyɛ sidi baako na yɛde anom nsa de bi apɛ mmaa de nea aka no ayɔyɛ ahuhudi a, ɛneɛ yɛde tena akyerɛmade nyɛ duase ɛnom nsa fufuo a ɛnkaeɛ. Bonsu, Kofi, wode yɛtwɛn ɔkɔtɔ ɛna ne ba bisaa no sɛ, ɛno, na adɛn nti na wonam a na wode nkyɛn mu na ɛrekɔ yi? Mmuaeɛ a Nini no de maa no deɛ, wonim, ɔse, twɛn na wonyini ba. Ababaa no de nsa no ne ne 5 no bɛsisi ɛpono no so. Nyimo tua aka. Paa Kofi, enti yei ne nyinaa sɛn. Nyimo, sidi du a mede maa no no, ɛnsesa a ɔde maa me nie. Ɛne nea metɔɔ ne kane no, ɔdane ne nsam kyerɛɛ wɔm. Na yei na yɛde pɛ biribi akɔ fie. Bonsu, ɔprɛ Paa Kofi. Kofi, hwɛ w'akyi. Paa Kofi, ɔhwɛɛ hɔ. Ei, ɔbaa paa na wasɔ barima katakyi bu ataadeɛ mu yi. Ei, saa na mukoko ase yɛ ateɛ. Asɛm wɔ nkran ha. Nimo, na ha deɛ wahunu bi. Dakoro onyame yɛ adom a mede wo bɛkɔ baabi ama wahunu w'ani so adeɛ. Paa Kofi, sɛ mote asɛm wɔ nkran ha. Nimo, me se ɛha deɛ adwo o. Baabi a meka yi a anka wobɛhunu. Paa Kofi, agya. Sese deɛ nkurɔfoɔ ma ɛyɛ bi wɔ ha o. Yei wɔn awofoɔ te fie ɛredwene sɛ ɔmoma ɛpɛ sika. Na hwɛ nea wɔrekyerɛ. Ɛnsa ne nam baako pɛ a ne mu frɛ yei, sidi du a woyiiɛ. Hwɛ sɛ aka sidi 2 ɛne mpɛso 46. Na adɛn, yei na yɛde pɛ biribi akɔ fie. Nimo, ɛne yɛka ne ka bio. Bosome bɛso na ɛka a ɛdi anim ɛkyɛn yɛn bosome akatua mpo. Sɛ bosome no so foforɔ a, wobɛka sɛ sika no koraa ɛnsa da. Na wotwitwa mu pɛ na kɔkɔɔ ne nkateɛ na ehunu amaneɛ. Bonsu, ɛno ara na nkurɔfoɔ de ayɛ nnwom no nkran abrabɔ. Obi bɛsɛ economics ngo a. Paa Kofi, ɛyɛ a wontum bo ase kakra na monwene fie nso so. Nimo, ɛno na Bonsu kaeɛ no. Sɛ owurɛ afiri atie bio, ɔprako ba ɛna obisa Nini sɛ, ɛno, na adɛn na wano ayɛ tenten sɛ yie? Asɛm a Nini no ɛkaeɛ ara ne sɛ, wonyini ba. Mɛma awura no abɔ kakaaku nnwom a ɛfa oprako ne ne ba yi ho ama watie. Awura, bɔ ma me. Paa Kofi, me deɛ, ɛbɛ a mububuo yi, me ne mo nya adwene da. Bonsu, obiara ne wo nyi akyinyeɛ, nanso anhwɛ yie a na wɔyɛ akwasi bɛsenata. Wonim sɛ Paul ama ntɛm nso ɔsena di kanfoɔ. Adeɛ baako a ɛyɛ faa ne sɛ yɛwɔ akwantuo mu yi, yɛn awofoɔ bɛhwɛ na sidi baako sɛ sidi 2 anaasɛ ebi a tawasini bi ni. Ɛno ɛna ɛfɛ. Esuampo koraa ɛna ɛfɛ ɛfiri sɛ ɛkwan so ma ne boa ɛna ɛdɛ. Nanso, nea yɛdi mpo ɛyɛ abɔ yɛn na ɛyɛ dɛn ɛna yɛayɛ biribi ama ayɛyie. Paa Kofi, ɛha na me ne mo ɛnya adwene no. Hwɛ, ɛna yɛbaa ha yi, sika a yɛasɛe no, seesei sidi du ne akyire ɛbɛkɔkɔ wo. Na yei na yɛde ma no yɛ fie ɛma yɛyie. Ɛsɛ sɛ yɛgyae saa ahuhudie yi nyinaa na yɛdwene fie ɛma daakye yɛkɔ fie a yɛnim angu ase. Me mpo a meyɛ ɔmamfrani, madwendwene wɔ fie sɛ onyame boa a mesi dan ɛwɔ akyerɛmade. Na ɛte sɛ mo ade hyeɛ. Nimo, enti na ɛsɛ sɛ yɛpa yɛn ho akyi ɛyɛ ntete kwa. Paa Kofi, sɛbio tafrakyɛ. Obi nkyerɛ abɔfra nyame. Nea mekyerɛ ne sɛ, ɛnya mpɛso anum a, yɛnni emu 4 na yɛmfa fua nsie fee ɛma yɛn ma ɛne yɛn mmerewa ɛne yɛn nkɔkoraa. Bonsu, ɛnyɛ yɛn trɔ ɛne yɛn kapra a yɛgye yi ɛna yɛbɛtumi di
bi asisi adan ama yɛn awofo atena mu enye bia na yɛ di ɔkyena yɛwu a na yɛ kɔbɔkɔ so nyame adom na yɛsan ba wiase bio a yɛbɛyɛ ne yɛfata na ma mento akyerɛmadefoɔ bɔso nnwom bi nkyerɛ wo ɔsɔre gyina hɔ ɛbɔ ne nsɛm gyipi ne ho Yahweh kofie kwakue obiara nya ne sika omanuni onya ne sika momanuni onya ne ntoma momani mfra na adwuma ye owu adwuma adokwe soya oke soya sone lefebra mayengro oke soya adwuma die o enya ode kra be ode pa kofi enti mumwa me ema me a me yoma mfrani enkosi dan ewa kyeremade enhye manmuonyam a ne amokani nimo pa mehwa o ya bopa enti ne ntoto yi o wedan sika adwuma wo beye yi unyanye wabo pa kofi me mroye manikan chasa ema yi die kra na eyema homete otwenani ehwe ho monhwe oba tirimi fua hwempaboa bi ehye no ne aduro bi a wate afore na no oba yi obenya daje aware awuni osebere na no asua nimo sawo ye ohoho ana wonim na wo beto wo mu bi na wo frɛ no sɛ wo meno mo nsa obesore no na waye odefe onyam ne nsa ekɔ nen ba nen oba bi eba ho oba bi me mama tena sio agyanom e ɔde ne nsa fofa abonsutire ho kwaku eye wo a ene de ohunu foforo atodada atwene me donko bagina nie nyina e wo so a eka abe wa wokɔ ekɔ a obesan aba okotena ase bonsu ewra fansa no nsia ne nam sidi ebra ɔde sika ne maa no gisika fansa no mienu enam sidi ene 555 paache ema ewra a ɔte hɔ no na fankaye no epra pa kofi kwaku nijimi di sɛ ye ni nipa bɛya na moaye yi sisi ya nipa baasa ya num bi ankotoa edu ene akyire me de mabo na moma yen kofi ahwe a wo kyina me ntumi nsɔre nimo kofi die wo ho ye mesere kwa me se wabo wo se me moye e ba ye nyina hwa na me hwe wo ensa wanom mpo nuru nkotoa mienu wo ka asɛm a ensi na akofa bofra aba wo bo ampa pa kofi yawo chai ne de me mani wa monim sɛ ensa de menye ho ade no ho ade nsabofo na yenom eye ma onya ensa no na yen kofi bonsu enya hwe awra kofa bra obra ka wo ho kwaku eye me sɛ wo ya borampa na mani nyai bonsu ye de hyirhyira so ana wabre mpanyinfo se medi bio ena ma obatani esreye pa kofi mpanyinfo kroya so no bu be se adidida na ye na nya didi preko ababawa no ede ne nsa ne nam no eba ho na nam ye na sidi ba kwi onyina esre bio bonsu ye nyina ase eni aponkua enam ye sidi ba ko enka me fa bi nsoso enkoto akoko muya ewra befa koma ewra no a wode ensa no cigarette koma no se esuwa ebefa me de enka su kese emfa me wode nam we baji me sidi sika sidi nimo na se ha ya asanu ye ji ni pa kofi ye die yawo maka asembi na nseyi ntem ho na yawo bona epe adwuma ewo kumase eya na okọ esan ye na da koro de okoye no ebe na wotwi mienu na homaye eda obaye no ena ni nua kwasi mosi ene ya fofie no ese yawo
ye die wani akwaji ho ana o say mani ji akwaji ho die ye nka kra eho a efi ne sia no a o say na kumase ye da enye ne obotom na ebi ni o wonyina esre ye ji ye ni nso na ye ya ye ntire hu nwanam o sorry bonsu onam tintam ojei ekwan atene ba ewura ojei wa bamu ti se dudo no bonsu mi hunu fom kora okoe yeah, the part 2 episode 1 no abana wie na it is getting interesting and iji abom me je dey say abrabo na hyase won kran dia mapa akofie be kwa akosi sen dia ma no say wodi kan akọ ne bora edi kan sign ebeko Michelle Enementna before we show frame kindly subscribe to my YouTube channel and be part of this journey. God bless you. I'm Michelle P.